ufie ba 72 wo yire no mwatwe wo mama akoma akọ 72 ontoma wontime nkan na se wanya salvation tia pa ana most of the ladies, most of the peoples, I would saw them purposely for solution, purposely for breakthrough, but unconsciously for salvation. If a customer tell one no me kura me do me ho. Sana me tie. So one no me ankasa no. Me do me ho. Tibia. Abisha Abushafo me no chenya me asem na asema me ka kire on me nim sababo eyesa sa ne oma we wa ha me do be ko tu fa batmane haw Bible no aye on konkro na odi emove no oyi atan o kan mu otufo o kire kasa amen enti sa on konkro wo bi mu no o kasa anya da bia na ubedi ye obakwa brechire obakwa America nkwase asam ne bone ayaya ne Ghana ha no efra brechire na aba abrechire na nkrama afa nipa abrechire nkrama ne nipa ya wedding awa brechire amemo ane ko amen ti asabni ye ana Ghana fo ya wa ne kwa brechire kosia omo ne bone omo ne amapa ye nhia Oba urba ma free Italy aba no aba na som. Are okoye whole living. Oba urba ma free Germany aba no aba na som. A whole living. But okoye Germany nso ye benso ho. Wanhia. To aba na akaka mai ada no aba na som so chale unya duru Germany a. Ba oba hu say yes, I was all picking whole living. But a hon your mapa babu nation ni de oya out. Say me be preach ya chirawo kasa amen na menyawo no menyawo amio wani baje na wani je ebedu bebu bedi to dey keep cool abusiafo me no chenya me asema fa na me hase hwa me yani awodam wa nyina obi aso nyankopon ba ana me boa ha na nkonkru tini mu wa hapeja nsa ma mewe o peja nsa obi a yenwie no ye besa peja nsa aso abusiafo me jira hai me jitum se me nyankopon ba wonso a wuti wa wujitum se o nyankopon ba akomba so na nyame fa so kasa amen me Bible reader anka so aka Bible ma me ni ha but me am kai ebi wa pa me pa do fast why okay so na ba fa Mike na ba ko na ba bo ame oni o okay my wife I will bet me akai when you yira pe yira dia hayo ha okay mama nka sam nchiro obi a ti dem ha every Christian bia o se o nyankopon ba ana me boa me menti me ma point o sa wo wonya nyankopon ba anya sa udi sun be free hako emom ya baba work ni asese ya de obi atone to bre o de ansambo ne de agya ya ansa dia haye wansi unkunkuru woni mu wansi o nyame ba all Christians in Ghana Roma force nyankopon ma Methodist for assemblies deeper Asia Anglican what is saying Sarafi and Sarafi in sorry bu obi aso nyame ba are accepted but the Bible ni be kasa amen John chapter 1 verse 12 John chapter 1 verse 12 osena dodo a agi Yesu wana waji ni dindi ye oma wontumi sa kasa amen amen dodo a agi Jesus wana agi ni dindi ye oma wontumi sa obi Bible na wo kan fi no o use to me and the English may use power kasa
kasa amen na wasanse tie hayo oma ontome sa oma nyankopon ba enti before say ubetime nyankopon ba ndi se nyame tumi ode ayade ode amaw bedase wose nyankopon wo no enti sa barima no oba ahyiamu awo le nsa subi ni Jesus Christ nyame paso wo Yesu no wa ma Joseph ani Mary ani ahyiamu e pesa me prufu ade akyewo enti na Jesus etimi kase wo ye nyankopon ba ya hai nyame na nam nkonkron so ebenyi se Mary ma Mary wo Jesus Christ enti wo se emfiri mojem verse 13 anade ohonam pa anade obarima pem awo ya wo no emfiri mojem anade ohonam pa anade obarima pem na mam efiri onyankopon mu ne ya wo ye kasa amen amen that's it. John chapter 3 verse 1 was the papa bi trust near friend Nicodemus na papa no ye Pharisee ni kyerɛkyerɛfo panini odi mu wagidin Yesu kosia no Kana ayifuhia ase amra Yesu dani nsuo nsa no ohobi enti midnight otutu mirika ko Nazareth akɔ ba bia na Yesu tie ɔkɔnsu kosi Yesu maame Mary so ma ɔkyerɛ Yesu ba bi ɔwɔ no kwasɛm nie amra ohu Yesu no obonu mu ase Yesu amusa ne kwa so ofitiri anu obo na mane ana wa kyerɛkyerɛfo yenim sɛ ofiro nyankopɔn nkyɛ na aba so ɔkyerɛkyerɛfo ensankyerɛne a wo ye ne Kana obi ntimi nyɛ gise nyankopɔn ka no kasa amen enti Yesu na wonim ade nyina ho nkonkono ba no wo nyankopɔn ba no ehuru ni sɛ wo hwehwɛ bibi enti ɔka kyerɛ nsɛ hwɛ Nicodemus sɛ wanwo obi foforo a ka kyerɛ oni asemenua etwase a wo foforo osi sɛ yanwo obi foforo a ɔrentumi nsan wɔ nyankopɔn ahemiem wasɛm na ɔkaa no etwa Nicodemus yam obusan sɛ owura na bɛma manya mfia diosia mabɔdwe sadwiri wɔ mu ɛbɛn dɛ na makɔka me maame ato awura ne yam ɛma ɔsa nyinsa me awɔ me foforo kasa amen ɛhɔ na Yesu proof kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ nyinsa awɔ sɛ wɔmfiri nsuom ane ho nkonkron anyinsa obi awono a orentimi nhyɛ nyankopɔn ahedi amen kasa amen amen meba say yani a twasia nyina enipa near to be 600 700 a yɛhyia wa obia sɛ wanya wo foforo obia sɛ yɛ kristoni fine yɛbɛkyikyɛn kasa amen amen me busa sam 1 John chapter 1 1 John chapter 1 1 John chapter 3 verse 7 1 John 3 7 menkuma wase me menkuma mumma obiara nada ama obiara nada de oyo ade atena no otene se de otene de se de nyame na awawo no ne tene ko to aso de oye bone ni firi obonsam obia wote asase so a woye bone oso firi hwan obonsam bonsam efrise obonsam na ofiri mfitiase ye bone according to Genesis chapter 3 ahwana bone ne shase Genesis chapter 9 Revelation chapter 12 verse 7 ahwana hase tienie eba tia Revelation 12:7 na okomba wo so okomba soro Michael ni na bofo so sa ene ne koin o twiase ne na bofo ne Michael mo koin na wantumi wo enso wanya kwa wo soro bi esansa woni wo mo koin enti wanya kwa wo soro wo tu o twiase kese no me da se tia haye me pesa me nya daage bobbo nsam bi so ansa na maba main topic no so me bie wadwena ni na net bi a ewo tirim no ati na wo ye free amen kasa amen amen Satan adi kan commit sin or committing sin in politics. Listen to this area. God onyankopon kasa ye King of Kings obi onu obi nchana konya onu obi nchana ni monyam but Satan planning coup against God and every politician member you can be a Satan. You can kill a human being. You can destroy a human soul. The person kasa ni kira
obi a utia so dama woni ji politics ho you are a Satan. The first politician member in the world is Satan. Nyina say anibira na de politics ba akonya no wan sore na mmatna so mumi anya ku nipa etekura wuni anya akonya na ye ta samrio wodi boni wo ho na ye to ne ba he ana ode boni wura edi trom to no na di ka ya boni ti hai waseme mankuma omo obi ana adam na de wotene no wotene te sadia ne papa wo no ne tene na de oye boni ri de ofiri bonsam firisa bonsam ne firi fiti ase ya boni to aso ye ntu no Nyankopon ba ne yi ne ho adi so obesa bonsam nyuma to aso ko o fa kama me ana watu John yet was so a man kuma mama obi ana adam de obi ade tene no obi a oye ade atene no wotene said de ono so tene efrise ye papa no wotene de oye boni ni firi obonsam. Listen to this issue. Onyame, every proper Christian only Nyankopon blood ya de kro kasa amen o blood a precious what blood. Listen to this. The ntia me kasa ne say abofra bia ne papa moja ya ba enti asi agya na wo ba ana me wo kasa amen enti sa no Kristo woni Kristo moja asade a na wona ne honhom nso ya dan ese afa yanko to aso bio efise obonsam na fi fiti ase ye ofin fiti ase ye bore ye nti na Onyankopon ba no ba beyi ne ho adi se Onyame ba no ba beyi ne ho adi se obesa bonsam nyuma ko obiara Onyankopon awo no onye Onyame awo no nya bone efise na ba tini mu efrise na ba ya dai atini mu na onye bone twase mam twase me pese aye esen ye twere. Preaching is like composition kasa amen or ese also sometimes me akonyina wote ase to the end wose obi Nyankopon awo no onye bia kama me onye bone efrise na ba dai na orentumi nya bone efrise nya bone Onyame na ayre awo no that's it. Ti hayo according to 1 John hono me mankuma mo obi anada na de wotene no wotene te se de ono so yadan ya kasa bi betene wote ase ase tene me wait straight kasa amen adia kef enim adia gent enyadan enim adia aya excellent. That is Christ. Yeshua Trinini was similar to Wula or spirit level or Sabricha ni Sidaya. One Ahumabi. Omadi bottle ni achuma ko bottle. But I say kasa amen. That is Christ. And your friend is Susuhuma. Ezekiel akan wasem. Was no dimi kojina krokunkru no susui. What is Susuhuma no susu kroniti kokati. Kasa amen. Me pese me proof ade bi di kire. Ye kaso obi ye tena ni a obi a edam ne nkekan nyere eninimu. That's it. Say me ya me nyam proof say unye Kristo ni me proof yi. Na mo Bible dey call say de ya ede. Atwere. O say obi a nyame awo no. Onye bone 423 kama me. O say obi a nyame awo no onye dai. Oh, ya dos na ada na mo kan boko yi. Onye bone efrisa na batini mu na ba ya dai etini mu na ontimi nya bone efrisa Onyankopon na wawo no kasa amen so on figure no okay ya be Nyankopon ma Jesus and a Bible proof say we son of God Yesu ba wo fa obi re dabi what chempna dabi wani nsekuru dabi no anya boxer dabi no anya amroba dabi na Yesu sabi the skirt nsini ha dabi na ni turu mu ho dabi o kasa amen ya totoba amen enye dedehu I'm serious Hansa umunya o ya nso twimu bre na so osafo ni nyira gina kwan mu obi ampie
Hi. No am high di. Yesu Kristo enyame ba Bible say hon konkro na de ne ba Mary ma wo no. Sa na Bible na twe. Ana Bible na agrade ye say. Dudu obaji Yesu wa ma baji ne din ne obama ne tumi so me Nyankopon ba. Na Nyankopon abaye no enye honam kwa so. De obare ma pe na emum de Nyankopon pe. Ekwa nyame mu. Kasa amen. Emi aba John 3. Anso abekire mu. Ame wo say Jesus free nsuom ne hunhum awu obi. And we jump to 1 John chapter 3, verse 7 down to 10. Tia you. Was obi anyame akyem na wo no. Onye bone. Ampani ampa so. Ye hwehwe Bible no ma ye hunu obi anyame adan. Awo no. Saman no ya friend Christ. Ye nyina di ho adanse sere. Why excellent. Na why bama o. Se na obi nya 30 years afenda no adura branch ya yobia. Na ne ho gina ne ho so. Kasa amen. Amen. Ya kam na ma nya ya type bi. O gina so. What you say? The 4-5 year correct. Ne bumu nwi nyina wo ho. Na ma ka ne ho. Joanna Kusayire Anna Salome na ne Madali no. No mu nyina ya sonfo. But amma Jesus Christ tirimu say ono mu madwaman. Adanti na wote ana so ye Nyankopon ba. Nyame wo hum tiw mu. Na woni asafo ba bo dwaman. Amen. We dey boy. Nka yo sia de. On say why basa? But deda ni mera from the deda bi wo ho am fa so ni so. On say America don tra. Se bibia ni ma woto twena na ye kurede. And fan for so be a kasa amen. Amen. And ka enye deda eboa. Nya sa utiatia mu kwa ne wa pie no asa akoto abo ne so. Pesa me kan kura kire. Me si me ni burofudin. Me mpa Robert na me mpa Samson na me mpa me din di kwasi awua. Ano ne yade wo me asa. Ni buroni bie ni asem ampawo in kanse o se udin Catherine na sesa no bare me pese wiase nyina hu nipa kora me ye me nkofo obi din mfantomo ye fra me kwasi awua abusiafo tie o se di Onyankopon wo no onye bone efrise na ba dan atinimu kasa amen amen abusiafo beji Yesu Kristo di na wo de wakoma nyina wo kra nyina ma no a odi aduaba dua wo mu eso odi aduaba ya den edua wo mu sa aduaba no ne ho nkonkron ayi aduaba ba akopɛ ete sanka aba ya di dua wo mu a afifiri na ye dutan kase atise kasa amen amen eyi ya haban dua bia yi haban na yi haban awie no miraculously aso aba kase nkron sa aba no so enya bakro a different fruit now. Kasa amen. Se wabaji Yesu Kristo di. Hon konkra betina mu yan shaba also. Galatians chapter 5:22. Hon na ba. Aya disian yesia. Se saba wo ni mu a. Ametira shada ma na kantra me sa hon konkro ti mu. Kasa amen. Amen. Hon konkro nya la bala. Hebede. Ano de ya friend tongues. Ni di no. New speaking hot tongues. Now such a beginning. New speaking tongues, that is the beginning of the Holy Ghost. Kasa amen. Amen. And the nyaso kan level na just wanya honkonkoro. Honhom no ye di wura mu a efifi. Dia mani fifiri. Aye prayer and fasting. Holy life. Efifiri. Ebenye hini. Tisa memfa dua wei. Ewe okay, we no nyina yelua. Oh, ebenye hini. Kasa amen. Amen. Eye dua ntino, ebenya bena. Na bena. So ni ma bena. Okay. Na benya branches. Ebenya haban. Otu ani a obehunu paya no. Sana ho nkonkoro te. Eyi branches, but dua na si wona amu no. Ano ne ho nkonkoro no. Kasa amen. Amen. Ti asem ni.
say ye branches no me betro obi branch ni bi ya sanka ana me gina hay branch ni bi ya difujuma. Without fruit of the spirit no you can't enter the kingdom of heaven. The person be proof chira yes buy no baby no ani asha for no Oman 93 days na come the Yesu. That is Israel. You try there. Israel and Esiwono was your friend brought to Medria. It's talking about the Israel. Mami go to one Psalm 80. Be a Psalm 80. Oye bobe Psalm 80. The person me boa wate. Na dabi uwie nyina wa hye onu anu modene. Psalm 80 verse 8. Enyum edio watwe chichemu watwe. What's it say? Wotu obobe abefiri Misrim bai. It's talking about who? Israel. Wasu okotu bobaba afiri Misrim bai. Otutu amanaman. Otutu amanaman. Obetete. Na sa amanaman nso of Deuteronomy chapter 7 verse 3. Verse 1 down to 3. Wasu otutu amanaman. No bebete bobeno. To aso kai. What you? Yetwaso. Wasi woyi nanim kwan. Woyi anim kwan. Na ejinhini. Ejinhini. Na asase eye ma asase ma. Ni nyuru kata meposo. Ni nyuru kata meposo. Na ne homa kata Onyankopon twi. Ne homa achichi kokata Onyankopon twi ni duro. Bye. Ababa ni ma. Ni man mu koduru epo. Koduru mpo ano. Na nabasa from. Nabasa from. Epo bontene ne ho. Adenti na wabubu me. Adenti na sambo baya edidu ya yabubu ni man. Ma wona wonam kwan so. Na wona nam kwan so titini. Kwayem kokote. Na pete mu amwawe. Asafu Nyankopon. Asafu nyame. Sanwachi ye. Sanwachi. Brewani ase. Kasa amen. Behwe bobe. So what bebu na ase. Osi otu bobe efiri Misrim. Na obedua. Yenhwe bobe no. Odua na de ne wo pafiri so. Be Isaiah chapter 5. Isaiah chapter 5 verses 1 down to 7. Yere sa bobe no. Ye no apafiri so. Sana habaya ye behwe. Mame nto me dofo ho dwom. Wose mame nto me dofo ho dwom. Dofo nyuma efa ne bobeturo ho. Abaso. Me dofo ho dwom a efa ne bobeturo ho. Me dofo bobeturo. Dofo bobeturo bi. Asase biri ye kokko bi so. Na afuntum mutu. Abo. Na otemu bobe pa. Otemu bebe pa. Na oto abantenten si. Oto abantenten. Na otumu nsechiyamana so. Oyo otumu nsechimana. Na otwere se. Otwen se. Ebesu bobe aba. Kasa amen. Amen. Jemeso otwen se. Ebesu bobe aba. Ana ya dai. Na eso abuntwere. Adenti ni wan twen se beso na haban. Otwen se. Abesu bobe de aba. Ana koso abuntwere. Osefa Jerusalem ani Judea marama. Mumu me ni me bobeturo ntam waten. Adia ba de na nanka wasam ye bobeturo na amanye. Na adenti na menso me twan sa beso bobaba na afei. Me da asema twemo. Kasa amen. Ti hayo. Enti me ba mo hudie me beyem bobeturo no meyi ho ban. Na mo awi. Kasa amen. Amen. Osu obeyi ho ban na mo ayede. Awi. Me ka lokora kiro. Se urade de ho nkonkoro ma. Na ohwehwe so obaso aba na wanso a woyi ubambo firi ho. Kasa amen. Amen. Na baifu hojo. Abasa. You can pray to God 10 years. So one repent and swap aba no. Wunyam yae. Osimeyi ho ban na mo ware. Minom. Ebefu na nchamse ne nkase. Oyi osasafo awurade bo betro eni Israel fie. Kasa amen. Sana wo ya Kristo ni aha mi be proof akyere wo. The person tell say sa wo ya Kristo ni wo ha na se unkunkuru ti mu na wo nso honhom na ba oboa. Wonya wurade dia. Ya wo anka hodo 9. Ya wo tanjiri. Anka twade akutu de horo bucket. Ana kutupa yeden yedi. So dua na foforo na siwa ni nyina haban pe na ba na yedigredi. Kasa amen. Amen. Na ba na yare yedigredi. Won kunkuru wo mo accepted. Ejidi. Yesu ka sambi oni asuafo ne nante 3 days accommodate no. Odan nani
Akatia Shafon said 3 days region 3 years. The work of God 3 years. Bobeni Jeroma Israel. Odana ni ko bobeni so say okopa bobena bani biedi. Odu hono na bobeni siwaye kusu na so na ba bia nyebe. Odana ni akasa wo sa bobewe. Na nsane amaba ho ba hwe so se me po aba biedi nsumanya wo nsu aba bio. Odana ni okoye oba na bobena ene. Ha. Wo ti aso dam se nkunkuru wo mu. Ana wo so abuntwere. Wo ti aso dam se nkunkuru wo mu. Ana wawo ye de wawo pe. Okay. Sister, where you cobra na me found your example. Kan. Fa bag to. Wa ware. Na ware. Yo. Wo de gina form a amfro ha. Your first say? Your family comfort. Sister comfort. Fine. Me ba mo aya de bia ma me wo betimi aye. Wo gidi. Fine. Me ba mo awuro hu nyina. Obetimi. Oh, Timmy mom. Naked. On sabe, sabi. One dawe kura ba wo. Uwi anu apega nsam ye no koso. Obe kochira betri. Na mama ya de ka du achi, ya de wakofa circle. Uwi amama 2 million. Onye. Obetimi je twafo so. Kasa amen. Amen. Sister adenti na untimi ngura. Adenti na untimi ngura. Sao. Obi beka so abodam. Enti wo mo odam nti untimi ngura ho. God bless you. Once and you correct. Tia samniye abusia obinya baye tumia odi ya bayi nioma. Sakomo hom wura obi mu a ade ne ya konfo nioma. Sanso na se edam honhom ewura wo mu a edam ni control body no. Edam ni timi ma onum gotamu nsuo. Etimi ma onante free Kumasi bankran. Edam ni timi du kwadasi ye kasa amen. Amen. Ekura tu no. Edam honhom ni kasa tra wo se ekuro na atu na ye ne fe sesa nnuagum na fe dua wo kuro no. Kasa amen. Amen. Me hu ye tankasefo na prakrum na so honhom ni baka tra wo se hu wura bia wa bonti ayedai fa so botum sesa na fa so. Honhom ni de ye ne fa no no. Honhom na control damfo. Ebinum say obi bo dam a na dwena sai anka kan ba anko de ntiri ba kwa kotocho kai ba wo gina ho na ka na ba re etwema wo ha no ha no di mirika twem no twem ti asemni an na dwena sai na mum different spirit and wanya kasa amen. Amen. So bi adam hom wura ni mu etime de ne ya dam ne oma a Christopher mamusam obi anya baye honhom ni control mu oya bayi nioma ono ani ba wo hwa no wotimi bo ne dam ono ani ba wo hwa no wotimi kunewe ono ani ba wo hwa no wotimi sa na dwuma anano memory din sofu bi onkra ha agidi ye ne sakra no ye ne deliver no me ti hay san sofu no e bayfo no kom ni sister free Germany buy common t-shirt. Wakati anso mfama no so ne brother kuma akanto ade bama no. Sister ne ko no de nsa born to. No say na de wonu anso pem so o nyasa me pew. Ana ode bo akonya so say tan. Ne passport ne bibia yira and sister ne ye yokogale obirikum. Ti asamni yo mumu bebere ko no wonso munim. Obejina be jana no mo nkra ha. Yese na me misa me braba so. Da me sinkra afam so ne gise tuoto. Because most of them abagun kra haya me catch us omo nyame nkrofo. I tell you, most of them are fornicators. Most of them are demonic powers. Na yani ane sa brada na nam kejetia na moti afa ne ko wirem. Oba ya no obetena nkra so aye difo. Na nipa kire kaso. Bompa egu anante wa yire so no de egu anum no amene. Anante wa yire so ya de che ba yire. When me say to me bi no di wura mu. E be duru bre bi no ada ne demon. Ati. Munhwe ye.
yɛne ho asɛm na meka me mu obi adi hwɛ me kasa amen amen nsɛm a meka nyina menim na mebɔ saa akoa wɔ adi a ɛno na adbɛfa firi hade akɔ fie nsɛm papa a meka no werɛ bɛfi tiasɛmene abusua sɛ bɛyɛ honhom wɔ bi mu na de ne yɛ bayi nneɔma na kɔm honhom wɔ bi mu de ne yɛ kɔmfo nneɔma na sɛ obi nyɛ dam honhom na de ne yɛ dam nneɔma a me nuanom akristofoɔ adɛn nti ne yɛnso yɛba nyame mu abɛnya honhom a yɛfrɛ ne kronkron ne yɛntimi nya ade kronkron why nso ayɛ basaa ɛdam honhom wura obi mu a ɔtumi akye ma ahu sɛ damfoɔ ni noble man na wabɔ naked noble sister na wabɔ naked wode atadeɛ hyɛ na ano ahɛrɛ adɛn nti afiri sɛ honhom bi ahɛrɛ abɛtena ne mu adɛn nti na wo nso wanya different spirit a yɛfrɛ ne holy pure nanso wontumi nyɛ holy ask yourself nti anokora sɛ honhom bi tiw mu ampa afɛ ne yɛyiyi ba sɛ honhom bi tiw mu anka honhom ne bɛcontrol what ɔnsɛ wote dɛm ha wowɔ boyfriend anyɛ wo hu anyɛ ɔfare wommu adeɛ mfare adeɛ nti ɛnsuro nyame nti woasa bɛbutu nyame anim abɛka kyerɛ nyame sɛ awurade bless me awurade sɛ menka nkyerɛ so ɔmfa ne nipa ma nkra ma ama I tell you na nyɛ fa so ɔbɛtwe no ahwɛ ne pa agu mpra kɔ nim ɛnɛ Ghana yɛayɛ ha na bia me meka biribi sɛ sɛ meka no kora kyerɛ wo na abufu me didi matam a awie m'adwuma wobɛtumi de pɔnkɔ kɔ nsuo so wɔnkɔ nom nsuo oduru hɔ no wasi sukɔm ne no a wontumi nkyekyere ne mfa fu nnere nsina no ɛnsisɛ nsuo ne ngum kasa amen amen bɔnsɛm kɛseɛ ma nyame mɛboa aberanteɛ ababaawa mesrɛ wate obi a hon kunkuru wɔ mu ni menyi ni busa ho sɛ hon kunkuru ba wo mu na aba dodoɔ sɛ na waso Galatians 5:22 yɛnhwɛ saa aba ne sɛ bi wɔ mu a yɛnhwɛ ɛbɛyere ho saa aba wɔ ɛyɛ 9 ɛyɛ Trinity God the Father also 3, God the Son also 3, God the Holy Spirit also 3. That is 9. Kasa amen. Amen. So far on average, about 9. 9 ni kabo my friend Jehovah. Monsieur friend is say Jehovah or Yahweh. Omnipresent. And the same Trinity God in the tomb. And the Sawo Shua Bana was also say 9. Oh, come on. I was also say 9. Usu says ya enye nyame. Usu 3 in 3 nyame. 8.5 enye nyame. This a fool 9. Of I can come on. What is it? Now who mabane odo. First one. Ho na ba. Awo di kampie ane odo. Ho mabane di odo. Ho nkonkro na wo si atu mu no. A abaye dutan no. Na ba di ka so yodo. To aso. Anijie asomdue abodwokyere ne bufu ntantam kasa amen wonkoko rofrof omubakutia onsefia wotimi wonkra woni nkrafofo ni nyina akọ asitire mantam a wotie ni hu adanse pa wonti obi atwa gu ne dan mu sɛ wokwa sɔre kwa yesu mpa wu na sɔfo aw me nkwa sɔre so obi kasa wonti wonsom nyame a sumisuo kasa amen dem ababa ta so obi ba fa so hu ni nyame sen so obi ba fa so akɔwiase subaba na wo na die e wo fi a wotimu wa bra bɔte sai o ma me wo wonti wo gitumi se wasakra enti so obi du mantamu sɛ me yɛ hɔho wɔ nkra hai na me bedru brɔno yi so na me se me pe Kristo ni fi akwa obi ba so me sa de me abrɛw ono ma me no ntam te sai se sa sɔre kora wo ba wo de obi hu asɛm na to wakoma so ba o ba bompa ya tia obi Bible nso sanka do atamfo na bompa ya ma de wo ha o di ma de wo ha o ana me boa so obi po wa so ba kuma nka dane kro nso ma no
She say wo ba sori wo ba nyina no. What target will be? And then mebubu no. Me yam no go so. Kasa amen. Me ka je onso se nya die nyame hwehwe so odiboye ni bewu ni boni. Na mo nyame hwehwe so odiboye ni beba dwen sakre. Enti nya wadwene ni nyame adwene. Enti nya mpa ya nyina na ye ba nyame tie. Kasa amen. Amen. Woni ma kwankyina wo ye no ade a edi ye die break Kristo ni ye honkonkon. Ti asemi ni. Woni ma kwankyina wo ye no to bibia egu. Awurade me padwuma emoso bio. Awurade me paware nyame ni nim se before se wo ba wo bebe wiase no. No yi ba ma bi mfi na de nwene wo. Ba ma na nkasa wo ho. Kasa amen. Amen. Wan kasa woni no agi nyame. Nyame ni nim da koro ne emerekura wasade ama wa ba ma na ba beto wo. Kasa amen. Amen. Me kan koro tra wo. Ma nyame ntia se wo hia honhom no aba. No we saw them sabi mo ma menka. Ye nuanu maba we. Omo hwesoro ha. Mranti awa asofo ayi adwuma. Asof kitwa we dia wasam yana mo ha no. Asofo we dia me ame dia. Ampo. Mechino. Thank you. You try to kiss me. I love you. Jesus is calling you. Meti just a tra nyoma bebre. Ya pon ya nipa bebre be won chia obi a o. Baba suffer. And then me hwehwe ma na me. Sir. What to say? Na me adom. Suffer. And then me need 50,000. Na me sha. And now you worship power. What's of why ya? Obwa. Wabwa. Yes, so for penny crow, I get a pulpit to sono. So sabin previous. Papa, Ejan Hooker Crabby. But let it go back for something. Tell you, there's some warrior I am a year of one day. Go be sham a quad as well. I'm sorry, my guy. So you go so them and I can see him. Hey, Yehovah. And I'm so well, no, say that time I'm caught out of God. I'm so make crime, so my guy. Me my guy that and to a idea. Abu Shafo, Sister Wagina, what did they have? Sister, I mean, kind of crunch low. No chrono, I am not. No cry am not. Bible catch us and no we are say, and in your head. That should be the we are say a Janet on the day. And a nested in previous a software bagan hand, almost tiny I called this world. Almost tiny, and was so dear, was so you say, we are Christian. When I was John the Baptist, none into my essay. None in Pablo essay, none in house essay, no several bank bank, and should 30 years, 6 months, only D years to one and say what. The person can be your brother. Yes, you don't. Change your lifestyle. Bronona what to show. You are very decency. My woman who said, won't conclude to you. Kasa Ame. Abushawa, me pawasam. Was a home abano door. And it's here. Abojuchire. Abojuchare. Asumdue. Ayemye. On se fie bi abetimi bi antokwa ne si ho. Asumdue ni wabrabom. Amra wo kwa aware no. Na ukunu ane ne maame ye close. Wo ware wie no through you. Maame ne ntibe mane ba ho bi. Wa ba tamfo. Kasa amen. Amen. Wo ware wie no. Maame no amaame nso ntime ma ware na asebi. Ya se me die. What me akachire ukuru se fie na wasie no. Ompese ne maame beba ho. Nya sa oba ha nkwade baye beba ba hye wo manum. Ha me kachire wo. Nkwala na no oba ne ko school na fire bayifo. Wo mo cut off ndi a ne yi bia firi enum ne ya de ama oba na di. Ana ya ko school mo ko protect wo ma. Mama kanu kranchira. Abusia ayem ye ni afam. So ye Kristo ni dia. Yesu se obiara wasra wono ma no. Obiara. Ho maba no odo ni ji aboje kire asumdue. Ayemye. Papayo. Jidie. Ojo. Jidie. Kasa amen.
Amen. And I'm making a Bible one or did GD about 250 Yamashem. The Tradinams in the GD Ukrainian. Let them make Hebrews 11:1. But the GD idea and it doesn't want to son in the main here and what dance it. That's how the Mega Romans. Me check ya enough from who says I can GD. Faith means Christ. Bible said the GD Yamayano. What do you see him rasi? At the train GD na Babalo. The GD na Yabay. Near New Orleans for Nasibu. GD Banaba. Jesus. Abusiafo me papa nom me mama nom papa oti a wo se wonkunkuru tumu wonu ana owu ye na japade no ne ma no ye wonde timi agifie ni nyina gikoko ni nyina ama na ne mada valanta obi store nim na nkwala ne da. Look at yourself. What's that transfer them? Jesus bless me. Hey, nakas yesu we koko. Wanya kwasi asa watu. Na niya teacher wo su ni nyansa wo. Dia bi humile like you. Wo ni mutawada. Wo ni nyansa che Jesus. Abi. Wo shira wo kra no aboa. This was sakra. Honkogru tumu. Oh, me say me katros, me say me wi am mesa bisa. Abane sai na wahwo. Utimu adan. Wonam kra na yare ni dan kwanchan no srew sika. Wagina no ahwa no so ahwa no fom. We kra di sika ma no de be konkremfo no makwasesa. Asa de aye we. Nyame kra na amana ba fan ko ba ya amuroba. Watwam onyina. Onfa no ho. On say dey sit here. Because right abusia na me do what ntina me ka hinta se me ya di akira. Ka wo ya Kristo ni Yesu Kristo hu se okolo wa me Peter no mo hwe. Kasa amen. Amen. Ne Peter ye empty-handed. No peswa, no pants, no shirt, nothing. One more try 10 days. Na Yesu peso sponsor Peter no. Ono atwa kra 3,000 ba. One ba na be a billionaire, maybe one sas, maybe we fie, maybe what die. Ye Peter na katra Yesu so nyame, ma ya dia de be ye wadwuma. Kasa amen. Amen. Jena so amen. Amen. One ma ba, amra nkonkro ba ya no. Peter no mo katon so no na nyame translate the kosa cruise ne kasa. One mo te ya no. Bible say nkofo wo so o mama boboro nsa. Bana urade ma Peter no a de kasa. Efiri se tatrama no de yinam tatrama no de kankwase asam no. Wo ye firi nanum o ma akoma me aboro sa so. Wo se nkonkro ban to se ahum kasia bi. Na wo jata trama be sisi wa pampam ewura nanum. E change ne tongue. And this nkonkro ba mu a wo timi nyimie wa no mo obi dua da. Timi di obi atam sa ma ni sunsuo. Di obi atam. Efi a wutimu apara ho nti woni fi ofo yaka. Wan twitwira dwaye ye na wonua bi koka se sister. Dia wa ya foto bi bre baba. Ai apam saifo. Magina twa nyina ye kwa. Mo peme so mo boa kra sa na no sofo kan. Wakan na me say Yesu bedi nkonim. Dia nyame aka fa ho no ayada na ra baba amam hute. Bibia ni ho baba mu o ton. Amen. Jesus. The bomb. Tie. Sa me kasa me kan tase bia so fu preach wa. Listen. Once a preaching na you there to say you be to dum. To a friend who betime to agu fam. Check your life and cry to God. So abia bom na shitira nyame say urade. Fa me mra to chame say me fira dum. Say me nka go. Oja tachira mani be change. Wa mo tachira me da wa manum. Ama Peter wa ye papa hwe kwa ne won si school da mo down. Peter sorry jinai. Ade nsanya mo sa begafo mo ntie me. Anya se aboboro nsa. Na de tia nshoma na yi ne ho adi. Awa nyansafo no mra no mo hwanwa no. Ano na adan ye di akire yen. Ye yene a na nsa mo tese ye kire papa bi ye frɛ no Yesu Kristo. Abo na sanye mo Jerusalem. Ne nti na nsa ye na hweafo. Ye ne na nam. Owu na nsa wasori. Ne sori ye kire ne ye huna wanwade ani tumidi a mo huni. Anya se dam bi ne abo. Amira Peter kasa wi ne Bible say asam no wo o makoma mu. Kasa amen. Na enipa mpem ne nsa
asakra na me no mo sakra no wo mo ka se ye japade anya ye nko aye de biu na mo ye betonton ne de be pie adwuma no madwuma la dan akoso obi a nkonkura ba mo ye bafode na wadwane ye ma unvre po sakwache wo cha unvre po na ade kwatena fie na ba mu na 20,000 wo mu no obo 10,000 wo nyina aboa no na se 2,000 na no wo se sa extra so ade unvre po aba ade bia wo ye nyame hunu wate wo te aso de man tutu so dudu ntua asamni obi a wo se nkunkuriti mu wono ma me yaka wa papa wo ne yaka o ma me anyin se wa boso me nkro unti ye de ne ko theater ye twa ne yam ye yi ne nsoro gu fam e di gu adiem ti se di wakum odwan yi ne nsoro ane ye fechiri umbu no firi ne yam ye yi u firi ne ye yi akira de nyina e wie ne ye pamo ye through you o ma me aho de nso ate wo de banche pa e wiram wo mara no mobro timi bo no amra se timi bo ne kase timi wo no akadem ensansoro sese no nkra na ewe no ma me di ahohene ahohare wakoba nchepa wakoji amanfo afuo no odase ma me di ahwe school class 1 to form 4 when o papa wu ye na ma me di obedi kura de okoya ade ye na hwemo o papa pani besi na odaso ko ya ade ye hwe onu anam nketo na me ayo adom abetena nkra ye adwuma wasa abetena nkra bia wa no ka so ma me se won na ye na me mfa nchew ajirifo na mwanti nyuma mu ba mo nche na omu di oyem pataku adufuru pafo wana ba na mu di be hu won aha 16 waso otiti bobe wan krante so ana otiti brodo ma won nkrante so sara na dua pa bia so abapa sara na dua pa bia so de ai bapa wonye me so ajai maka osi dua pa bia ya dai eso abapa unse ye won nua bi ho ma mo bo bi di nkyira matena kurase me ye kurase ni ba ya nwome anton kran na nkran akura wo me firi nkran na ye nuru 10% yani aka nyina ye fira kura ya susu kira ho ehia ni ya kurase ni we fira kura na wo na he na ho ukuram na owia ne nyane mo wo nyame ayo adoma amenya ba bia tena ma air condition bo ho a wo ne nyame asa o sa ya ye nyina fira kura ni na mi kire kusie nkoto nyina na meche fira kura se o ba ware me a me ma me yiri hunu se mi fira kura me nya fira maka se me masa ya wo miti kuma se abro san bi so ade abro san so bo de aba so ya wo meto ye wo mo ame ajai kasa amen amen jema so amen amen mi jira we me nya graduate nko school da o se awan me yiri nim me katran salomo me nko school da me ni classmate se we me ne ko gina se ya se me ni we na wo so hu ni se won konkro ne ba so o ma wo ye graduate tinie won konkro ne ba so wo benya hoden onza da bia wudwane baye wo so da ya wudwane nanu awudware atafra teton so upie wagere se wona nakwa ko manu na ada ne tafra beti aton so ana me bo ampa bible so se wa maye hu abusia ma hada nam de to form sa ma na ye me bigini am de aba e bia na dabi kasa amen amen yes aba sori adwane abusia fu tie ma me kasa me nkyiraw aja to aso ase wose sana dua pa bia so abapa sana dua pa aso abapa na dua bone so so ababone ukwafuo mu a ye wadua ba bi ye fre ni kwa unsusa samunim no ane ho ba ko bi the same thing nso ye fre ni pepe dia wu efifiri fufura ni nyina ye de na ba ne yedi hu wo do board ye ho a na duru pepe dia hu a wo be de betwa bese wo duru kwa unsusa ho a wo be de wayi ho kasa amen amen ye wadua papa ane wo bone enti mira John the Baptist eguso wa ya adwuma according to Matthew 3 verse 9 oguso wa ya adwuma no Bible say kromofo akatra wo mo mase Sakaria baby wabodam enti mu hu na munwane
ana nyame soma ne Jordan ho Galilea Samaria ana what is saying Nazareth o mu nyina be hia nkwantam yensa so na o ma be sensu wo Jordan so ade ase ana nyame si dua bi nsu si nkwanta no so John the Baptist nkobu ana wo fa kuma to ne ko ho wo bu dua no maba wa bi be sensu we fia o mu nyina ba no mo se John gina no obi aka no obi adi mirika ko ka tire fie fo se badamfo na ba ya ka wo kwan mo kure kuma o so mo obi enko ana kuromofo ahafo gitwi ahagitwi ya be pam John the Baptist afiri kwanu wo mu du ho na dua no oda so ni hinimu no wo twitwa tom kom hwende o se John so ne fi kwanu o de anom ya ka wo se Zakaria so ko di boni bio na nyame ya dumi no osofo na ba kan abodam so ne fi kwanu ha na John gina no se mo se me papa no wan o se o de enim se wo se ne Zakaria no se na mo nso o se o ya de papa ne Abraham wase no kure ya munsusu nkan mu mu se sama jani Abraham ye jani Abraham ame kama tira mo se Onyankopon betimi enyame ama oboyi Abraham afri mayimu ama ja Abraham nanso woni abonua no nanso akoma ya kura mi atumia no yine ho dada sidua yi entidie biara enso aba enti mumu biara wanso aba papa no obetwa wodi atu ogye abankro kasa amen. Amen. Ni kanyina na o ka kan mu busa dodo asa na maso. Enye dua na afifire no. Dodo asa na maso. Won konkuru na ti man kan ne, won boyfriend beja. Nti honhom na ka tira wo se wani ati nwi no, edo so dodo. Nti twire bigu. Honhom na ka tira wo. Won konkuru na ka tira wo se bi mpredua se chei, amfa nto kon, fato nan. Honhom na so na ka tira wo se bayewa. Shatrasa na yi sabi wa ya sinwi ani otoho fagu abonten won konkro na kansa akire ho dabi nale madale ne Joanna ne kusayire ana na sakra ho konkro ba won so no sabi mpredua so manimu a na o monto so guso na fe ha den eden na house a ede ba de na agigi wo wan na abo wasunti a wayi waso afiri no kura no ho abrekura won saso ade pia Kristo nchen nale madale ni Yesu na nante and so I'm money bra said you boy. Look at yourself. On say and the Christian need dress no kwa. But don't phobia when you use to me from no soap. And so Roman sister dress no kwa. Nobody. Or kwa which was a nipa ya walk with your young friend. Appearance say or holy. But what about you? Put me Saturday and I said nufu when you go. Saturday, no just put a watch check your life. I'm not condemning you, but I want to tell you the truth. Amane hawati. Kasa amen. Amen. Pamasam. I am a dessa. Papa jina wa kasa no se sadia mi be preach ya mo pamasam. Sana mo panasam. Pamasam. Ma mose me be foko. Ma mose me be duatem. Kasa amen. Amen. Na abaya me yasa obaya country 40 days and night, 21 days and night, no bread. A komba do. Nkumba twetwe. Eto da bia na ya ose breki. Na waka osiese so. Na nsompa ya wo nyina no enuru ba bia. Eno na ya me ya. If you say John chapter 9 verse 31, was na yenim se Onyankopon tie di bon yemi. Na obiara wo suro Onyankopon no ye de open, wona Onyame tie no. On your power did you make? Now casu condino. On your power did you make? Now casu condino. Jesus Christ, say yes, you kiss a sick for more. So, Obenya is such. Yes, so far, and Kaya Kratro Kunkuma was here, Boamono, a so far she has. Sikanti, your son control. You who and so tired yet to be a Paseka Bibicho. Na so far, get to answer Yabano. You'll be a person fitting our trust of Panino.
nti upon one no twa ma me telephone number ya from na mompa ma awurade ayi bibia tren onyi hwe nkyira oboa opesika and so from Kwan preaching and so from Kwan Gina pulpit so massa preaching the whole Ghana so that's all saw them and you pay good cantamantono you been a waha ko preach me over na ba tomia upon me preaching and any that me preaching kajetia nipa gu hono me shaka do sa ma wo smitina misu if you say because your program brekum me free one me ba na nipa 450 na sakra me shaka out the circle na me nya sorry bia ne combined ayi ana so bimbo atin mantenzayo na no be combined we program na nipa 3600 circle a 224 what down na chino o me do o so say e mama akoma ko 15 on ba ba ko so fo preacher wo preach ya kuma buya fo adan ofra ya 2 ya nyina me ma ya chama ma e be sin na e ma no to ne o ma o ma ja tutu abusiafo nya sama basa bia me bedi do atem ana sabi mpredua sa me nya special than your pastor anya wadi sa me ka oba fa na so fo no te no ka ho mfa me ka kire akwa na wo ye okosha asama ade no watu kuna nyanya ade no ka kire aja abraham sa ja suma Lazarus na on fa de nsate enko bonsuo on fa ma jojo me takire ma wo se o te asase wo di de na Lazarus kuna mane afa na me dead through was when we need jam na mo anuanom wo asase so a samanfiri ha man koka ha saman kira no a won sakra obaba ha bi wo se hwe ye o Mose ne adifo no bebre wo soro ho na se wantie wo mu mpa obi fira saman do ba bonti samo sofo amone no wa se wo kasa kira mo na wa mfa ha ma soro bofo mesinse wiem obama no bullshit abrantia sa me hu program in tama on kame bantan kan be twafu 1 week ewa abrantia me srawati ababa na wuso bama woni ne tie yi wa ya ho ade oba woni ne tie wa ya ho ade nso gina hai onso gina opon de ya kan nyina woto apetase woto secret aya won konkoro na se ana wa enti aya hohom na adaracho ha me free kumase ba no me de car ba me na me te car nya car no na de mba me na me de car na ba kasa amen me na control car ni safa ha e do portals one me said the steer so na ma kire on fa me ba ya rengi sofo mo bi be fire ya de car ni ko ni fi e free o ya ba me na me de car na be se ani mu ha Samen ko ya ka mesi ho sana won konkro na uti kasa amen dina bible say woma won konkro ka won wona won konkro kira won kwan no wom na enyankopon ma enya sa ka say sabi uja onan na won konkro direct you do this don't do this fa ura atade we hye enidi we atam nka we nkire we that is the bible kasa amen woma won konkro ka won wa utimi tenase me hu ye obi sintua ene ye di bi sha na mu obi ani bo a ye di bia hyanam ana meboa ampa obi hwini tua ya artificial man ampa won fatwa ya artificial ababa wa wugina ha wo bo wire ntutui kaka janye enso se de nyame aye na ya ofare tu be fa buroni de ade akata so bless you and ya modern system we ana ma study me we say Ghana for me very brilliant ya make nyame mistakes ya make oh ye guso unso obitimi nya daje koda ya ami adi ania tatani bi eni super guru hihye nani na nani na dani ti se baby fo no me ana ka ma se bi se ohu ofa ya wo to na da ni pansa so a wonya payment ya ntutu kaji enso obi ani bon akwara di owani monyam kasa amen wonya fa opa fa eyeshadow poms wa honi nyina twitwu wanim wani achi mini yi fa buru ni green fatoa o se tutu fa foforo sisi utiri mini ya memegu a wonya fa wonya fe
Ofa kan ma me. Osi dua pa ntumi nsu babone. Osi dua bone. Ntumi nsu abapa na dua pa nsu ntumi nsu ababone. Na dua bone nsu ntumi nsu abapa. Ko dua biara ensu abapa no. Dua biara ensu abapa no. Otwa. Obetwa. Na wodi gugyamu. Wodi begugye. Enti aba no mudi behunu won. Wase na wona ba na mudi behunu verse 21 wase. Enye obiara wo se me se awurade ana obekọ osoro ahenni. Kasa amen. Amen. Ye ne egura so dam nyina efiri wuro man ebesi ha. Ye nyina Jesus Jesus. Okọ America Jesus Italy Jesus enye ye ne ebo Yesu di no. Ene ye benya nkwa. Kasa amen. Amen. Antinam di kaka cho say your signs and wonders. Ana de nkwa je beba de nka batiro mi onya nkwa. Efiri se wansa ya ne. Nka Indus bayira wa mabubuya ni ansore. Bible say Peter ni hanki na to bubuya ni so alo ayre. Oh sorry. Paul nso baye wonders. But ya ntwe no Bible no ba bia say na Andrea atene ne nsa ememum ya dan. Ekasa. Tinko John the Baptist ansa ya re da. Ti wonya nkwa. Come on. Enye obiara wo se me se awurade na bekọ so mu. O se me se awurade na bekọ so. Na de oyom meja wo soro na pede no. Na ye de eja na wo soro na pede. Eda no. Enipa pi. Beka kire me se. Awurade. Yamfa wudi anhye nkom. Coward. Kasa amen. Amen. Yamfa wudi na anhye nkom. Na yamfa wudi ntutu ahomone. Me tu demons be 80 wonyame. Akon ho me tu 900. Baye me timi tutu 1 million. Awurade na mbo deliverance. Kasa amen. Amen. Me ye na nipa tigu. Lord why? Na yamfa wudi ni nwahoode ni epia. Yamfa nwahoode ni. Yamma bubua ni hwore mum kasa. Yetimi kasa matata tu yira. Ana mepe mu aka kire won se. Odonfo no bepa mu aka kire wo se. Hunu mo da. Mo firi me so nko. Mo amanya de etene. Wakasa minnimu an wo se dimatema gu so. Firi me so. Mo amanya de etene. Adia ba de Awurade hwe firi ho. De wo hwehwe nyina ne se wo beso aba. Kasa amen. Amen. Galatians 5:22 ni unkai ni. Kaka krebi so na me na mempo. Tama se ma me aso. Ojo. Eni da ho. On se hwensem yo. Enti wodi e wojo. Chewa. Onyo kura. Wonti bibie wa no ka se jamani me. Woni me ho. Se me bufu a yempata me. Ma bodam kura chen. Woni me ho. Hwa. Woni me nipa na ane ne kasa no. Wayi kura sie. Ena ma ye mo abonsam ama me. Kasa amen. Amen. Hwa. Woni me nipa na oni na sia no. Wonya hwa. Gina baby. Dari ase me kwa sore na me mfa me se kan nya nanka. Na chiro pa. Kasa amen. Amen. Wonyo. Woni aden traso. Oba wa ware ba woni adinti. Wutimi tia okuruma akuru hopo. Ba ma ba sia ba the same thing. Woni aden buru so ma na o ma oyire aya servant. Wa ya hi nka nse maid. Onu na tifie. Se wo fra adwuma na wo befia na ne yam hyehye no. Oyire ntimi no ntrasi ni nkomo. Ontimi no ntrasi nware mom. Ontimi after okura no. Opose bi osusu asem ho kire nso osuro. Jesu bia bonti kosusu ho kire obia wanya ne partner. Wonti secret eda bonti. Wo ba graphic ana oyire. No asam na akohwem. No ayiri wafu na begu akoto dweso. No abia graphic mi na ayire nso te baabi. Tiatia wo ma rough nti wo ma woni fia no ma ni die. Wo ba ya no nyina awura da mo koda. Omo ye nkokọ. Woni amojo chere 1 2 3 na wotena wonsa. Bible says barima bia wotena ne nsa won yire so ne mpa ebo no kwa besi. Tiasem ni wotimi bo yira so. Se sare ama no atogu me na mo wa ko obusuam. Onso ba ko obusuam dabi. Ande pe. Dana wasi betu afirim. Akotutu fam de wahye ho forever and never. Dua bi befifiri amani hina bewura wuti konkurum. Ufiri mu fia be hu. Tiasem ni ofakai. Ani da ho. To aso kan si na me be ye ni da wana kasa. Emre bia ni ho a etia ye yinom. Was Moses koyi mrafri mountains na so bai. Emu kurukure ni wetia sa fruit of the. Na wona wo ye Yesu Kristo dia no abo honam ne. Yesu dia no abo. Dia no akono asemi. Ani Yesu dia ne na kono dia. Wo ma ye Kristo Yesu dia abo honam yi. Se ye tiase hunhum mu a. Bedase klase.
wabɔ honam yi na kɔnɔ ne nhyɛ so deɛ wabɔ ne deɛ asɛnnua ɛna wɔn nso akɔnɔ emu ma bɔ wuwu asɛnnua kasa amen wotumi hwɛ ɔbaa saa na wɔn sɛ ɔko asɛ mmarima bebree wɔ a wɔda kata so ɔbaa bi ne ne bɛda no ɛnyɛ huhum biara ɛnyɛ huhum biara wotumi hwɛ ɔbaa bi saa ne wadɔ na ama na aboro so na ɔde kɔ nam na ɔdi saa gye agu no ɛkɔ asɛm na mɛka kyerɛ te asɛm ne yi honam akɔnɔ enti papa pani pa adwuma a ɔnkɔ fie ɔkɔfa young girl de na akɔtena sport ne nanom nsa boro ne bɛ school fees nso mpia owia no abɛtena so den no ato dwuma no asa yɛbɔ mpa ya na no de ebire o ha ho mese anya tonso no ne hon konkron na mom hon konkron de me yehu sɛ ne watiw mu no aya ba we yɛ den azamo ho check your Christianity, check your life, check wakomem hwɛ ni padua yi enti ongunguru ti mu ampa. Ask yourself, woni ani da hɔ abaya ya was starting ba wonchen wa but na appearance kasa amen the motive the steps akɔ fa so kasa te ne sɛ de ne nsa de da ho bra amen no kra kyerɛ bibi sɛ ɔpɛw kasa amen ada na wo stop no ɔba wase ne pasa wo ne bɛyɛ kɔse wo bɛwa no wo ne kɔgyina park so bompai ekrekra ne sa labara bo sɛ hon konkra kan Jesus wa sa de ɔtɔfo ma na ne nyina atɔfam wuti ne nyina atɔfam tiasɛ me ne ɔsɔfo a sɛ anokra na meka no ɛna yɛ kristofo nso ɔbaa bi nam no wɔtere kwadu no wɔkɔhwe ase a wɔtimi bɛtɔ no so no nyina ahwe ase da bia sɔfo a kristofo ma na yi mu hwe wo boa Bible sa kono ni nyinsan wo a ɛwo bɔne wate bɔne ni wie nyina ɛwo na wonyem akono ne dada nti ne ɔbaa ne betwa mu a wo yɛ eka kyerɛ ɔnyɛ ɔbaa ne bɛyi wo hwi wo ɛyɛ akono na agyegew kasa amen sɛbi menam na sister yi anawei ana sister si egoi obi ayi ne ho nikada na kyerɛ sɛ me nkɔfa no ɛne yɛ mo sesa bɔdamfoɔ ne no kasa me na ko wo huru bɔdamfoɔ bi wayi ne ho a na gye wa sɔre ato ahene so no afa na akofu kasa me ni wo so gina wa basa me sha se me busa se ho na won konkretiri mu abankro no na aso ni nyina be jansa ma we aso ni nyina wo do wo abojo tra ye me ye papa yo gidie ojo wo dwo beta obi hwi waso kura won ka hwe na na wo tra trotom tim didie na de firi ho kofi e busa wo ti aso dem obi ho asem hwe last Sunday preaching minim sofo na preach wa sofo preaching o preaching ya no quotation be no di kan ye hu no dan but obi aye wade more than 10 years okay ya gani yakomatimi follow bone ya kai bone nsaso ade de tre na ba na ewira fi when the first time I will go to do catch nyame se ready bie ma dwinim mama nso abanko no na o je wi ase nyama abayi wa wo mfie du nsia wa start ebo aware ho abusuafo me kase me cha meche me ntimi mpirichi wa na wo 4 hours 5 hours ntimi so make mu 5 o'clock me pon na bo na jo 9 and so me mpirichi ama ne bo 8 ampon 8 ni na msa ba to aso dem ati so man no so ye maami a wutia me maami pani sa na wusitie honkonkuru timu na aburu manuye honkonkuru timu na anu nua ba ma yakai honkonkuru timu na anu nua ba mo nkasa honkonkuru timu timi franto nya ma abo obidua honkonkuru timu wano oye chemoko sa na wusitie me papa pani sa na wusitie sa no krasa honkonkuru timu dia me ehuna ba woso kasa amen kacho ni aseminia abalu waso sai wasi dia kristo awo no no onye bone efrisa
batini mu na orentimi nya bone efiri so onyankopon na hayre enti na woni se obisi nyame awo no na oda so ye bone dia kasa amen amen o jeme so amen amen sit down na sit down sutrase dwendwena asem no ho ask yourself erade abasa na maso ne die na edi madanse asem ye no kora bobe edi na edi madanse asa oba benya ba ne bia tie bi edi ade na edi adanse Paul says wakona move far ask yourself yawa baba bira na wo wi asunsunya ni nyina ne edi wat sabe ya wo honhom konkono aba no sabe ya wo honhom mone aba adoni ya friends ehunam nyuma daddy pese ni adwaman akohwie asaboro anytime abrobone kunsun papa mu Asunia sansi betwem check your life and show bia show abra ba mu tonto na bu sa wo so ababa na wo se wo enti aba mi hwai hon konkro na ama me so